the grand time ko che na Kwasohene takwa na Kwasohene e hu no sei na mi brati asem de me na ne mi je na ti apunwa no de mechewo 3 billion eti me ba mo na pe mu 1.5 billion breno en kayano naminya na brati kura de sikana ma de bra e mi di kura ma bolo abasi te di se sikana ko ma no about this cup man Ohene nana wa na sikana man na me ne di kuro na wo kana me ne di ko you go no way Ola do ko sikana ko ma ne bra na se ko ko mana na Yoro da Roma ne bra me bai ho ana o ye discount se na national man se yemra yemfa Sikadwa ana me se minti asenti me kwa ko bisem ti me ko bi me busu panyi a o gina he ne busu ni bi se de be ya dance e be munti e kwa no se na kunya no e ka wo ho na oba panyi krata ne kire se yelu puku ara bi asem na mai anya hwe kura no ye hwe sofo to se e pata no na de waduri die enya de se bi di mfie bi ntu enti yenhwe na ye pata no boko anya se yura se no se 3 billion tina bi suka kan na me na da bia me dedi asomde bre yura me kofa apatere fi busu mhwede ba na me koton sa aka ana ye 1.5 billion e kokoma no e koma na Kwasohene me ko so nya me nko a me ne abusu an pani fo a do me na na ujime chi su ka hu bi ana ye de sa Sikadwa na e ko e bi e chi mo dani asem chango kusura one of you dance only ana see we don't know enya sa da se o de asem me to so o de kire soro de kire asase de kire soro de kire asase no wo se o soro ne asase eni nipa ye hie nyina eni wo nana mudi me dance ye Asante man Ghana man mo a mo hwe yefri achichi ene mencheye awodo ewiase afa na nyina bebe nyansapo kasamfonyini ekokoduru bia no ye ba mo nyina atena se emmo akwaba edem be nyansapo kasamfonyini so modaroma ya no agye so abrawo yesane no madwemba ekwa so ene yasane ma besi nkonya bi mu a ya bedi ahia na ye betena se sedi a na yese muamu nim se eye adesua akyerɛkyerɛ ene niema pii eye afutu ena ya betena se ye debre ene wora na ese enya asem twetwa se wo hwese mesi abɔ mikuntunkuni mu a na magia konwa no de a na ese enne ye kɔ na pabere so eni bre so na ye wura asante amamre amane ene ho mpempra ne emamu na yesua de na mede asentire ne beba se de mu nyina mu no enti wo de to bo ase na ye nkɔ na orebe bia metie di a na ese eye okofo poma ya poma no okofo checheku asante nwoma se de nyansapo ye frɛ no na kache ena yaba yabepi yenkɔ ne yenkɔ ma yabre wa akɔ abayi misa na pom se ne yesitie na afei yemra me di nkomo subscribe share na like na fa wadwenkyere ne se de bia mo ye no fa to ase fa ma me sa me da se se wate ase de ama me okofo be me ya poma okofo checheku edienu ya mama won sema ko onum ye na ho te sei nyankopo adawro ye mo akɔ abani emfa amre kasamfonyini so je wo so nyaado ene ho aye fe papa be nyankopo ase ntuma no abomu no ne de wotu ogusu ni nyina no akono pa ene uduku no so we ne yefre ne debo no roma debo no oh okay ya bre wa ho ye obo nduku papa bi debo na watu agu fom no so owuo ne nea wawu na awo fa cha mi oye wani nya akwo sofula akra se sofula awo ne nea wawu na ne ma asie no saa nyum no na moto ne se no na wani awo na besie wo ya wo ni awo wawa ma besie wo wawa ma besie wo wawa ma besie wo ya wo ni awo wawa ma besie wo ene na dan na so wo besesa no wa ye ne sei me se we bi de ma beti ase wo nhwe no we wudi obayiri no wa mamanfo ehun se wo ye ne ma me yi ana wo ye ne papa yi enti saa dwun nya wo ni awo na besie wo me de tie ne sa anka yesi ye to ne se nya wo ni awo na wo ba hwe wo
Awoni awo. Awama bashewo enyawo ni awo. Awama bashewo. Okay. Okay, tinka awon se wawo na Wa hyewo. Sa. Okay. Na imom nya de wawu am wasiu. Wana wu ya yensie no papa kai o so bi yensie nya me kankan besi. Abrewa no okofu poma asante nwoma ya poma eno no ene na ba behia no. Yi ne nyin ase hime ye bibi na ekọ na wase me yanko. Nyin ase fo su di pa ye hu mi ache. No bi ade ante poma ne binu ye won said that. Sa de so na be yade da ho pa o no twetwe be do me ko e. Enti ye busa ye di na am su. Sabi de obi ye ni me dada. Mi fra petra pam de ya poma. Ne se mi dwumadi emu ni nti. Mama mi dine no so se okofo poma checheku. Ne se so de ma wo ama mbe de hene de ene. Mi de okofo poma checheku a owo ahene. Piao. Eno anu no okofo poma checheku a owo ahene. Asante nwoma no aka asante nwoma. Wono ene ne de ehye. Yesua de kakra de animanim ya. Sa ne beba ya sente no kra. Wo se enye awo ene se wawo ama oba esiewu de mum awo ne se wawo ama oba wahyew na wu a wasasi wo hwe okra na wu no antimi ansiewu a wono ane kankan ede ne beko abusua ene nkoma ye bedie no sabia kronto ya chia me ne ne nase okrowie ene obrare ngoma so pem so otumfo se tutu Asante Mera Dr. Raise the Power 2 nana wonananom ebu emu ase ede emawo enye se yani na etra yani nton na bia asem opemso aka ana watena se na wadie no na nananom ye kofa na ya besi akire na ye ho nkrante akwa akotwa de bida de mom nananom madaroma adesu enwomwo no ena ye pese yenso ya ni Ghanafo ya hwefo a atwa ahia oman ni wiase afa na nyina yetutu bi na yesremu na yesua eho ade nti madaroma ansa kra no bibi ankoyi a momfa nche ye pa enye enitra anase eni etra ni nton ene yepese ye ne hanom ni nyina enne se yepese yetra se na yehwe abra ye nananom aso afena mu na omu swaye no se won mu eswaye ede a kire oman hene anase ne birimpon bi o hye na se a ne titiw Asantehene a ya na omu kan nsem bi na sa ansem no ne yepese yesua na yetutu ne se ne abasa ne yekirikiri mu na afei ye de kone yekohwe ne asi ewa Asante memu nam so ama kwaso enkane wo hena na owo ho no mo emprempren yi opemso abo ne na asitu na watwe ne to akonwa ama opanyini wabo peme no epese edi hu komo kakra tinana no madaroma se de mde kan ye eni die ni ambrase mu bomfa nche enye se de mo yoye ena ye pese ye tene no ana ye be ye de chesa medamasese mate asesa e de amame okofo be me na ene de ye pese esua de pa na ye se asem bi safoa ehni asem bi pono sanity eni nti no ene ye pese udie wuramu na ye hwe abra wo hene fufuro bi anase abrantie bi opanyini bi a obedi hene wo be safne mu na wo swai e de a kire obrempon oman hene bi o chenase ana ye ne ankasa yewura ensem na won mu eka no no wadaroma ye pese wudi ka aboa ye kura na ensem no o ma ye hunu na afei no ye ntra so de ye mfemfiri ho no yo edie me da ase ensem a se abrante kwa bi ana apanima bi se busua yi no oman ni yi no se wo bedi ye nso se wo hene a se wo ye wodukuru ana wo brempon ana oman hene obi swaye a ensem a wo mu kan enwu odu na ensem a wo mu kan so no se wo betena akonwa no so wie a wo fun ba akokora wo wira no wo mfa nchew enu nti na wo ba wo se besi bibi kire me enu nti na wo ba wo se besi bibi kire me abrewansa na wo besi bibi na meni mahwefo ne atiefo a ye hwetie no ye behu no kra no pa bibi nwum bie na fa hya ase fama me
na yenkɔ ne yeni abrintin ka unye ni branyum bia yemfa enhya ase na yenkuye kanu de ahensie ni ahentui abamu de enka metuwe eni sua tete ne firi kane na bodwe sa abesene tenten kare due bre wo ase nsensan ni fie panyini eni sua kete ne firi kane na bodwe sa abesene tenten kare due bre wo ase nsensan ni fie panyini aberwa kyeranyum na se eni sua tete ye wo ye no wo ho ono wo firi a ye dina nante a na wunyina wo be fu bodwe sa na aye tenten ache eni sua tete nti ombre ne ho ase na obeti ne sua tete no se de ka se danta pieto beto danta no okay eni sua tete ne firi kane na bodwe sa abesene tenten kare due bre wo ase sensan ni fie panyini enkra de ebre wo ase o enkra de ebre wo ase sinsani fie panyi enkra de ebre wo ase sinsani fie panyi so ni enkra ne dua wono so anyiri tententere enso na sinsan wo ha san na ye bedua no nti omre ne ho ase ne sinsani fie panyi okay enkra de ebre wo ase sinsani fie panyi enkra de ebre wo ase sinsani fie panyi eni sua tete ne firi kane na bodwe sa abesene tenten enkra de ebre wo ase o enkra de ebre wo ase sinsani fie panyi wow ya besebe tenten sinsani fie panyi enkra de obesebe tenten sinsani fie panyi eni sua tete ne firi kane na bodwe sa abesene tenten enkra de ebre wo ase o enkra de ebre wo ase o sinsani fie panyi wow na anyumi ya mama kai ne esi nansen ya sebe enkane Antoahene yesi wo keka nsem bi se ai wono bai ansana opemso eba amama te ase se ye dan ya no a tini yesi apraketo hunu aprakase a ketwa no bobbo emfa hu ni se ne wutie bia no sikadwa no ene ye kese sa na tie enti wose wo de anidie de masikadwa no cause wan fa nidie ama opemso a na se wan fa nidie ama sikadwa na ana abre wente sa eni wada ma yenkoi na sikadwa nso so no de komfoaroche ye no oye ne se santini be biara ni ho sikadwa be koto no ebra na hilali man woni Destooled ene na epre Ghana mampanyin me papa kan say se no one feel say jusu say o ka che say wo be gya ya won tan ase na santidi be bia ni ho akorogin wo betimi abedi akonwa e be kata santimen nyina aso esikadwa ni nti enkoto da fi say ade biara akonfa no che ahia ato ho no ensesa because the work abira me no ya adwi se wo kɔ akire na ahwa abakwase mukura na ya ne binum keka se mampanyi John ajekum kofo kura ne nchi efri denchira enti yento aso na yenko enti no sa adwum yi a metu yie ne kire se Antoahene wo ka se we wo baaya ansana opemso eba no wono Antoahene no wa ma enya sikadwa no sinipa no na abaja no a sikadwa no wa ba enya no na me kura no se ye ka ho asema metimi a kire bibi mu kakra wo de fato enenye no pote ne pese hwe antifie mfansi atofo na yenhwe ye Kwasohene die abebom sisie eni nswaye no nti swai mame na afi yinsane na Antoahene me ka bibi na so wo pepere no ho a won fa ntoniti yesi wonipa a wonye ne mfom so wontomo o de sei na koma pe bia wonye ne mfom so wontom o de sei na koma so wo fuma so wo wo mfom so wontom enye taa na wo hene taa wo me ebu o man ne mra yesi amamre o man mra eno no woto a yemfa nchew
say ya amania eh wo man ne ye and de wo to a etimi bo ka ne ye de ache bi so okra yesere woni eja because we hu ye ti say de mi frantoma sisi ya me de ko ni fen na ese no ye o man ne ye na wo man ne mira de wo to a ye mfa nche okay abro ayenko yen hwe nsaye nansam no ke kama me kama waso afena mu bi so anana we de wadawroma enye se agro enaja yete aye di wo yo ba panyini yenim se oba enkeka sa ansem na ya nana no ka no den so ye pese ye fa adesua e de free mu ntie se ye de ni gina ho se obema na wonu ankasa ni din kura do okofo enti okofo no ha a wo wahene nana okofo wo wahene prepre obe so ade atre me a memeye omanhene abusua panini owusu adume enti wafra ne de ama no yenko afra no usomu a edi kan o de kire so o de akira asase o de kire so o de akira asase o de kire so o de akira asase mprensa ansa no adanchi na yinisi o de akira wo hene no so o de kire so de kire asase de kire so de kire asase no wose osoro ni asase eni nipa ye hie nyina eni wo nana mudi me dance eho no de kire no ase no yenko se wo sai mudi me dance so wo di wakonwa ama me nani sai ne ho no ena wabo ne nana no ma ye di akonwa ni bi koro asomasi no obentene ne hwan ena nane me ene me a mi gina he okofo poma checheku mi gina se mi so a kirew ana owusu yodinu se mi gina wanimu he firi na di kure me di no kure ama na wo frɛ me wia anopa desuom ensuo to a agise mi sa mi yade mama betonta piao eho na ne abo agese no ntimi kan wia witi mbobo wo nananu nyina wie na de sisu se na mi gina he mi swaya cho se medi no kore ama kinana wo frema no pa awia de suom isutobire mu mpa mi swayi yade mama na me da ma chiri mawa matonta to waka wi afi na ya baaje no so okay na ya peja no okay ise se wa me hu abrewa afi mpese broni beka se ye buy set na ye diagnose na afi ye bi nsem nim se de ye aprehian no na ehu wodi ka kire me mu se afna na opagya de koso mpensa de bofom pagya koso mpensa ne de wodi di adanse se na se wo ka kire se osoro ene nananum atwahia nyina ene wo manhen na na obrempon na otie adwamu no o ye dansini se ene wo sai nyesa enti eno no ya danse a odi kire wo bia hu se ene wo sai a kire okay na adenti ena obobo ne nananum bia atwamudi ne nananum na ye twamu no de ye tu na de so ye monidi no sa enti sei Antoahene so bi be sai wa Antoa na ne nana no na ne wo fa bi no ontimi monidi Kwasohene nso obi besua na ne nana no wo fa no monidi so anya de pa ne yetu no wo ba no wo be kasa asomasi na nana ne ni ame nana no be ye ya ebu a ye man no eno ne me ni beto aso na beto aso dia na je se di Antoahene be ye obeka eburo nsem se ono opem so beto na no bi na nso obeka nti wono ye monidi inside okay na wa ya de pa wusu woni ibu ndi inside okay mate ho no nso ase enti wabobo ne nananum di awie afi abereweduru ba bia ose me bayi me mfa nsuo nyina manum mede no kuredie ene ne obeye adwuma no me se wo na wontwa entro nkyerɛ okay na chese me mfa nsuo nyina manum no eno ane se me ntwa ntro nkyerɛ wo no enti se asemi wo di asemi besie die tie bia no obeka kyerɛ wo
nti ekoba ne se wo de asem suma na wanka na se watwa atoro no wato ntam wo de nsuo gina wonum akasa akere nana wato ntam atomra no se wa waka se saa de ba no bi eba mu a na wato nana ntam saa ba be kesi abro o kan ntam no wakeka be se me we me da mani me chiri chirew ana se be titasuye to fom ne me ketere mafa na to ntam okay ese me da me chichirew me tintasuye to fom min twantro me mfa nsuo nyina manum no ni nyina ya begina ma ade ba ko nokure begina ho ba nokure die okay ahombrase okay akokoduro na be frɛ wo na wo na wachi se me nko kasa be da be chira chira no a ehye se wo frɛ wo no e wo so ba wani mu no wo de wachi na aba no wa ama ti hono obu anyedu wan chira akokoduro wan sa ni nokure wotwa nkontompo e di nsuo gina wanum akasa de akere ohene saa netie okay mesa aba hobim na yenko anim afi wose dasumo owiamo ojamo ofreme a meba mesua mi yade eno so kire mu say would you ahina what is so slani o we you slani it we are frau wada kura na abopitra e so ko okay ensu kura na eto a e wo so fam na wo ko awia bo gidigidi sade e benya wo wira afrɛ wo no e wo so ko anopa ahomache na wode wo ohu bibi enye ye wira afrɛ wo e so ko ji yade ye sai a eyida yade ai hon de che no mi sai mi yade ese ebi ade entimi ma unni udwumade akeka nyina no abra wo yade nko a oh okay nti yare dia eno de akonya da ho okay na ese abrewa afi yentwimesi nsemi so de yedi ka kan because yenya nente se Antoahene kra ye friend be se nimba ko nimpre nu so nimpre nsa so ansa na wo kro na ese eho no woda nachi edema nachi kire no opemso ndiamo ho no ye nti de obaye no na akoye se eni die nworo ho ese opeso ye mi bunana enso na oboa wode gro ho wo si watwetwe eni die nworo ho no papa bi ani wo kukuo papa ko dworo nko wo si e friend se full respect saa de buruni sere no wasi buruni se full respect okay eni die nworo ho okay ene na yenhwe ye nana Kwasohene die se kura bi se a friend nana Kwasohene die se de wanya nana bi tinwa ne se nkane Kwasohene opanyini opanyini nkane ana oye Kwasohene yenhwe ono nso ne die ne cause de ekokọ ba ye no na se ono nso ani nukre amfa nkyere opemso ye nyina ye nim ne ekoba ye mpesa fidie so ene ye sa betimu bim na se di ka kan sebe enye de opemso aye na ye ne ye sa ba beti na se enukredie na wanie ne kowi akire wo sa ba na chi na ade a wo se wonye ye no sa ba gitu wo e kire se wo de nsuo gina nanum wo twa atoro o sa dan nani e de kire opemso ente sa de na chi kire no chi e de kire no ente sa wani nokre ansa nkyira kokoduro kwa ubuose waye enfoso na wuwira afrɛ wo a fa kokoduro ko wuwira ni se chew pa de chew wodo ho beto fom kora wuwira no mpanyin sei wuwira nyaw na wonkumu a ɛna wo kyerɛ na chiwade wo besaye no wuwira bo wahu na chiwade nyina de wompanyina no na wokeka ya wo decide se wafo mu bia tumirika ne ko miwura adawro manfo so wo nipa ho fa cheme enu mpo de ebi a wo behwe bibi na wahu mobo na wo de ehye ase no mabekere wayi wani enya nokre obi a woye nya nokre bi asoso no n'anim a wode ye nya nokre no ebufu pa o nya nokre menye nana nim ho hwe waboa nya nokre so
na afedi abeye no kore yenye oden ese wa kra wa to na so tu yenye oden wo twankonte wo chese wo yamfumso de wo ye ne yamfumso wuwira ate na wo frɛ wo a wo sɛ atwa no nkontompu akata mfumso a wo ye ese akoye mumuyo chese eye anida ho bɔne eno waye unsu sai o kan se wo mfa nsuo nyina wonum wontwa nkontompo wona wachi mfa nkyere no na afedie wabeye ni nyina ese wa won nsema wo kan no na asa akode abetia wato nsai edo de wosese miye wo yi a meto nta ese we die obi ntimi kura we kura de na ese enye se Asantehene na etu Kwasohene o da bi wono na etu no ntesa wo hini bi obetu bia no ono a na etu no ho ade so emum na nado en waje wo won kase meji we duru bire bi a mepam ye wo wie so ni yetuufo a ye ka kire wo se nieba we ni se wo ya waba enso besema ko ye ka kire wo anu kre ye comment ya kokoko ewia opemso ese etufo e de ka ho na nanom ansa kra na wo be ma akwan kra mo be gina opemso anim suai no feku awodo be se duba akono obia kasa asem ni bi kasa asem ni tufo e ma ansa kra no opemso wi a ono nso adware atwato kra na wo de atato enti wote we ni nyina wo ho na ne wo kona asa akoye sa de kra waso a se de waso nkira na che se ye di da ho body na wo yi nti se ni ade na waka cho se wuye wo yi a wo besena ko na wo ye de a no no wo pam wo wa no wa pam ho okay na nam se yi obi ne kumantwi obu asi akona bi tiraje a kire no okay na ye se de ye ka no wopemso de o honom se woto saa amra na onu mum behwe na asante amamre ne ho mane na aye adwuma no watu na emum wa wo nsam na atu na onu mum de wo he wo de mra ye adwuma kwabre ko do bo no jo wasi usu kwabre no nyina na ye kwankran na usu ban am wa nkɔhwepo ti si dwoso amfana nu odu mpo wasi si dwoso dwoso an wasi we kwa so dwoso ndi esi no wa tankran kwa no ai okay abro ye hwe we ye nim se ye obi bedi hene a okonkonwadem ana meboa ye de konkonwadem na owie nso a wosu awie nso okra konkonwadem ana se ho ni ko se ye du bedi hene no so awie na konkonwa ye du bedi hene de won konkonwadem de mo usu awie a en wa ye hene okay danu bibi ewo bi aye kobu na konta de a kire okay na ye tu se nso ye tu so ahwa ye de wokɔ okay wo kɔna ne ma no a ibu no konta de kire wo no yakɔhwe akɔbu a kire am ye hu se ewo hɔ ana ini hɔ okay abrewa ebia sipen kaka wutima me se bia wate pen se bia wɔhene bi efom ne mra eye anyamra sam de tie Sikadwa na opemso etu no anaso de mra ne ye adwuma ema wo no a wotu na ho ade so na ebi ekowi achi na ekyewpa bi abam ama yasade akonya na mane ebi asipen ebi asipen me hunu bi okay okay tuma hene okay ono ahu se ne mfom so a waye nie no ofa amamre ni amane kwan so amamre ni amamne ni amamre ekwan so ede ni nkotodwei o manimu ye mbere efuru baabi ho duru okay ema so di tu se die woduru yi die eni bi die so me hu se wo ba wo nye se abi okay oji ni tu na ya se enkane Kwasohene ene enkane Antoahene ye betu akasa stella o mda so wo chance kakra bi ana se ewo obia de a wo ye yo ebi ade a wo ye ne de ebi wo hodom a na ye amane eniema na wo so wo de no bi ana ye amamere ye wo man mera ene ye wo ban ne ye se de wa kire mu no okay
okay nti bi wonum de change ye se wo mamra ni diudi a amamere no ediudi a de chewa enye ye na se koye amanne bi na wafom de a wetimi ahwebu ehun se ye wo manne ne ye no wafom ndi wetimi oh okay abrowa safa nyom ba kura hama me na ye besi fom anu no me se akukuodura de wudi akukuodura wontimi ni hene mpanini bia ni wa wuni akukuodura wobetumi adi se onipa bi wo ho a wo sisei wo de na dwene ko ho wo sisei wo de na dwene ko ho ono ye feniti bonkoso woni adwene anza ebeti akase o sai simu kwa panyini asem no aye ka no wontie ba bia aye simu kwa panyini obebua bi kura se de obesi ebua no no aseye no enti ahenie no anampanini ewu odu pa se edu di panyina wankasa no hwe ho so yi ana se wawie kura no bre wo ho ase ne panyini bi sam toaso entitew yi pa kane no ayese ye de obi asi apatam no eno no mpanimfo kotunofo ye de isi apatam a mpanimfo kotufo kwane a ye fa so di ade enieme yi aye keken ye ya amammere o memmere se de be ya wonkoton enkofa enimbuase ye bi mfama eno no ne ye kwakyerɛkyerɛ wa mewuru de ehini na wokodi o hima na wokodi o esi ohunu de yes woye bi si we fa ha bi si ha be sene ha na kyerɛ sɛ ebere no a ye de ahia wo sabosumi o sɛ na awotwe mienu no na wo mpanimfo akyerɛ wa me ye hunu sɛ afei de wo ya ade yeso wo kosa dwom a ye ma wo safi me ye hwɛ o kosa dwom a ye ma wo safi me ye hwɛ okay ye go Mese fasa adoso afu ni ade wo kɔ akosa e ma wo safie bi yehwɛ sɛ wasa na efe wodi kodwom a eye na wo de akɔ saa na ahentete no etie ni saa bre ni atete wo wie saa na wanya kwan akusai es wo fi apatem mese de ye kyerɛkyerɛ wo no na wo wie ye no kora na wo ti abontere ba bi so akɔye sɛ yi esi apatem bu abo emfa ho se edu akere ne edu abisi apatem bi buabo unya kwa nkusai esa apata buabo nya se bi apata ote ase na edwiri abebo na emum ni ye ni suba bi ada na di no ene ne ye kasa apata na ote ase na ebuabo no okay won fira apata no se ebuabo okay wow ya bre waro no abra still amigo so twa nwom no sa na mesi fom kura mesi na ubetufo kakra enyum de o de betwa to wie ya na se me sorry wadaroma sesei opemso ani abrepa afene bekwa awie ye 2022 no de betu dwa se nyame ya adom afia ya wuramu yi saa nkura wodro na ayemfo ama kwan ama gadamse ekoso gentra ha no obefre wo hini bia ne kuro ekoso ye hwe na hwe na bubowa ene nye obi ne ku antwi afi yesi mu no wasati mu biem na minim se wahya ase edi hudwuma se de opemso ye na ade no ansa na beba bede dwa no na yese wawie asa aba poliwa no we se bo na ebo abro wadaruma tuya nananom ahemfui omo asante mem ha ni titiri wo mo som sikadwa a wo mo tra asante mem nyina no ka bibi kakra bi fa kire wo mo wuwie a wo de nwom no ama matu apon masore de emeka a kire ye nananom ahemfo ahemafo obi so kra aka ho madam fu ba ye odi asembi na beto obanim ahemfo eni ahemafo ni bi no ka ho se na papa bu bebi se ene nkwada ntan petumu ana de aya ahenie so de as me ye hene mubu ma mensa na mu famisi akonko wo so ye de nkwada agya wo se de ntan petumu o de aya ahenie ene nipa no bi wo ho a me kai wo hene bi a ne nkofo obo ne charge wo se
Se we ye bibi na akwaka wase ya musi me di ade ntimi di ade. Ayo. Obusia panyin na wono wo pra akonwa na wo fa ase no wo so wono wanyini na wo di akonwa no. Wani tranton okwaka ase musi me di ade ntimi di ade. Ade na na wo di no. O mi hunu wo hina ye tunu ama ne nkofo abuse wa ahimfie saara. Wow. Na mlanti nyina di ye kwisi na ye kro no ye kwisi na ye kro no nyansa buketwa. Etunu. Enti se ka kiro se be di ade a. Ne yan kan kiro se ade no be fa memene. Ne mu be di ade no so. Di so maye. Di so se na be obi mefa nkodie. Na isa wo ye hwesofo. Sa na ade ne tie. Enti yesi wo hene. Wo hene ase kire ne se kura petrapa hene. Kuro no te se de yage ban. Na wo hene no wo na wo hina no. Okay. Wo hene ase no. Okay. Wo na wo hina no. Okay. So bi be kuro ho abeye bibi a. Agisi obi si wo so e ma wo makwan. Oh, okay. Ansana wetimi abeye asofu ye be kan nyam sam a ye ko wo hene ho. Ye wira mama se tutu hu. Asantehene nyina hene no. Ono wo hini Asantehene nyina no. Wo firi hini ba Asantehene mu ha abeye bibi a. Dise Obi epono no. Ye wira ma wo kwan. O hini wo no wa antwe no ho ama wo a onya kwa enwuram. Eno ne ye kan so wo hene. Nti se yesu wo di hene a na nya sa hene a se ye korokoro da bi. Ade wo ho ni nyina ya bo ho ban. Wo hina no. Okay. Sa na se. Okay. Adwa medase bo ahona me fa nwom no efa etoma me nwom de wa anto me nsori achefo na chese eno no ye de ba wi ya nesa we ye adesuadie kakra ye be faaye abrowa kan se me sebe akokoduro ede enye obi oye ohene nko a de wo ye ba panyina wo hia akokoduro wo ye owofo a wo hia akokoduro na watumi ede edianimu oye abofra ko school wo ni akokoduro kra untumi nkan ho ye ye ade a untumi nko eti obi ahia akokoduro eno no kwarudie na etimi aboa no ama na adwuma ye ne bibia wo ye no etimi akọ enkan e wo hono abroa bo amene ensode Etu jumi se anu nye bibi o e chawe me do to ayo o si e chawe nye bibi o manso dodo ame ya de pass ye nye bibi e chawe si e no anu no nye bibi ai e chawe nye bibi manso dodo ame ya de pass ye nye bibi o e chawe si e no anu manso dodo nye biribi manso dodo na ame ya de pass ye okay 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 enye biribi okay si ye no anu si ye no anu seri esi bia no fa akukoduru asem na me kan yo ai dia aba no manso dodo no aya bi ya ne papi ase na enso so wo e hwan ye awugina ho edie si akukoduru enye biribi okay na si ye no anu no ye dia akukoduru ene pre ade bibi wo ho na wunya no bete ya wo kura hu so hwe okay arefo na chese ni nyina eho asem eno no so ore ne nkomobo ani nkomodi a yebedi ye na de edi mutintimman pa e wo nkomo ni nyina no eye akokoduro ene no kwaredi na ye nyina se nim se sa ne ma we mienu wudidi wanimu a na wode ya ade edidi dwumadi bia ekọ from te se de ode oya asase yi ede agu no baye so se de no baye ni sinyini ye fe na ebo no eno nti moma ye nyina ye mfa wukoduro emfa ni yanim wugina baabi na se ye wasanteman na wu defend a ma wasanteman ho hia na fa kukoduro na fe nso hwe na hu se ensem na wo kan nyina so ye no kora pepepe se ba ne saa basa ye ku kura na wo de no kuredie ene de aboa Asanteman de asoma Asanteman ena wodi ekowum enkotwa ntro yesi wudua nkontompo abura efifiu na ho ema wutwa ere ema wa hu ana abra sa eno na me kira de ba ko eno no koma otimfo se Asanteman nyina de bonkumo ni so baby a ye de dia enti wo de ne dia no se
Twi abontene kure wanu kure ni na fichiri twi abontene kure wanu kure ni ntamu ya abontene kure wanu achire mire kuye be wi amesi adwidie twi abontene kure wanu anyway what about them opum so wow de wuni ya wuye bia bonkum ye tu ye bo ato Twi abontene kure wanu kure ni na fichiri twi abontene kure wanu bonkum nifa twi abontene kure wanu chire mire kuye wo be wi amesi adwidie okay chire mire kuku wada wadasiri okay wono no wadasiri mu a we huhore ema efiri mire ede nkankom sibire hwe ahorodo ene empe sisra pedi nyina chire mire kuku no ene de ba wo wi a na sie na dwiri saa de ema ni nyina ebi mabiem okay nti de ekwa eba nyina no opem so ayese chire mire kuku Ono ana bibie wa santimema efifire de efifira woduro nyina wo esie no so ana santimemu no eyo no a oni hono mo a bibie adwiri aha ena yedi sie na ya sori so enu ntine ne nananom moma yenhwe na ne yanidie ene ebuo ese no efata no yemfa ema no sene wo sabia kro nto ukuro kakra bi na wo mu no ukuro ba bi be ka che se wo beto na enye ode no emma ne wani ntra wani nton ne nkoka bi emfa nkyere obi a oso echewo medase aye yansapo kasamfonyini so ye sane ne badwen be mowie mawremfi yansapo na doso nanso ye de ne yansapo TV ewo YouTube yansapo online Facebook yansapo online TikTok be bie ne ha ye obi Instagram yenyampi ho eye Twitter yenyampi ho Snapchat yenyampi ho Tango asenwanwan ene ne yakare nyina yempi ho nyame ya adom ne epi ho no mo a ye be wo mamane na mo hu ye number no ene 78 etwato no number fufuro bi e be furo bi obebodni se eye nyansapo ana ofiri nyansapo no sini hu na fi no ma woni na ho we ko sunya nyansapo aha na ko wo ye ko sunya nyansapo me di ni abuzi apani onsu aduomi e ma mo nyina mo ene hwe